Dot five team no nyinaa ayɛ seated a Andy Kofi Amponsah GH, Louis Agyapong Figo, afei Ken Bazooka, Sir Evans, yɛn nyinaa tena ase a Facebook no ɛyɛ live ahwene paa ɛfɛ ho kwa bɛtumi ahwehwɛ program na nneɛma ɛtena ɔkama ne nyinaa no ɛyɛ Bongo 4 p.m. na yɛkɔ live na afei osu atumi anya bi ahwɛ on your screens a saa na ɛte. Ɛde nti atena ase yi, nsɛm dɔɔso paa na ɛde brɛ o na biribiara nso so atumi akɔ kamakama. Ɛno nso de efu ɛba a yɛde bi ma yɛmfa seda no ɛma aboafoɔ a wɔn aso asena wie yi a yɛde nkonnwa so ɛde dwumadi no brɛ na yɛnka nkyerɛ sɛ nne yi ɔpɛ yɛ aduro na wode asrasra ɔbrɛ a sɛbesɛbe wakɔyɛ adwuma na ahonam yɛ ɔyɛ akɔyɛ adwuma brɛ na ate nka sa mpa nneɛma nsɛ da nkɔyɛ mfa ma saa. Ɛnna aduro a mekamfo de ama wo no ɛyɛ aduro a ɛfrɛ no sɛ Bambam Hema Bam. Wɔde tiri bi bam no bɛboa atu ayɛ wase ama nso so no ho atumi atɔ ama nneɛma atumi akɔyɛ dɛm wɔ. Nti na yi wɔyɛ adwuma brɛ na sɛ ɔte yɛ wokɔda ntumi na honam atutu a, aduro a ɛbɛboa ma sɛbesɛbe watumi ada no ɔda yie no ɛyɛ aduro a ɛfrɛ no sɛ Bambam Hema Bam. Ɛfiri Forza Herbal Center so aso yɛ n'aba a yɛde ɛmɔ. Nti na yi joint pains, waist pains, wodeɛ ne neck pains, skin rashes na agu a ne nyinaa bɛboa ma saa ha no atumi atu ne nneɛma atumi akɔ. Sɛbesɛbe aboa teɛ mpo na aforo wanya bi a ɛbɛboa ama so no ohun atumi atɔ na poison no atumi atwe na so atumi akɔ adwuma so akɔ adwuma na ebi akɔ atɔ de akɔ abɔden oso pɛ dɛ tiri bi ba na afei nneɛma ntumi nkɔ nfuma. St Gabriel's Credit Union no ɛno bɛsie sika nya sika de abɔ bra maka kyerɛ sɛ hɔ ɛna so kɔ na afei sikasɛm tuo nyinaa no wɔn na afei nneɛma etumi ɛkɔ kamakama. Drums, cables, package community and bread na afei deɛ fɛn sɛ information center sɛ susu nyina no bɛma bi atɔ na nneɛma bi atɔ na nneɛma atumi akɔ kamakama deɛ ma wɔ a ɛno nso de fɛ bɛntu kɔnɔngo a wɔn butu wɔbɛhu wɔn na afei deɛ ohia bia no wɔn deɛ ma na nneɛma atumi akɔ kama. 0555 na afei deɛ ohia bia no wɔn deɛ ma na nneɛma atumi akɔ kama. 0555 065 065 032 na no madi nkɔmmɔ na biribia nso atumi akɔ kamakama ɛde ama wa. Saa na ɛte a yɛreka kyɛw KGT ɛyɛ travelling and tours, shipping and logistics. Wokɔ a wɔbɛbɔ wo na afei wodeɛ no wopɛ so wotu kwan wokɔ ɛyɛ Turkey, France, Japan, China, Australia hɔ nyinaa no mu akɔ na nso akɔ adwuma ɛde sika aba fie aba bɛhwɛ abusuafoɔ a, ɛno yɛ KGT Travel and Tours ɛyɛ shipping and logistics aforɔ mu ɛwɔ 0555 629316 na ɛnum no kɔn B Herbal Center. B Herbal Center ɛnna ɛwɔ pɛ deɛ fɛn sɛ fafa so no bi a aba for general body pains, afei body odor, waist pains, broken leg, afei aboatea aka wɔ anaasɛ aboatea afɔ ne nyinaa no ɛbɛtwe poison afim na afei osusu no wɔatumi ade ho na nneɛma atumi akɔ kama. O deɛ no yɛ convulsion ɛtae ka akwadaa a mesrɛ fa bi sasra no ebetu asɛm anaasɛ ɔha no ɛnso atumi akɔ. B Herbal capsules no ɛyɛ mmarima duro asɛbi ɛɛ for sexual health, premature ejaculation no etu ase, low sperm count, ɛbɛboa ma ahosuo no wosu atumi awo na wosu ato abadi wo ne ɔbaa bɛrima ahyia mpom a wote a wakoto bi na afei no asa ha no aseɛ ntumi ntuma na nneɛma ntumi nkɔ yie a wɔn nyinaa kam nyinaa tena sɛ wiɛ de nsɛm no bɛ wɔ maame ka nkyerɛ wɔ sɛ wopɛ wɔn aduro no bi ato ebi etu aduro bi ano wokɔ abodin na gye bi na nneɛma ntumi nkɔ yie mfom wɔ saa na ɛteɛ de ma 0543646211 na ne wadi nkɔmɔ. Obiri Ɛboa Lanja sɛ nka nkyerɛ sɛ ne yi wopɛ local dishes bi te sɛ ɛyɛ fufu ɛne ɛyɛ light soup, afei abɛnkwan, wopɛ ɛyɛ apɔnkye nkwan wɔn bɛma bi na nso adi na ho atumi atɔ. Afei wopɛ banku ɛne tilapia na afei okuro stew wɔn bɛma bi, jollof rice and fried rice wɔn tɔn bi, afei wakye ɛne deɛ frɛ sɛ yɛ ne ɛka nka ho ne nyinaa no ɔbɛma bi atɔ na nso so no wɔatumi adi ama ho atumi atɔ. Wopɛ ɛyɛ juicy beef and chicken burgers a wɔbɛma bi, wopɛ ɛyɛ crispy french fries and potato wedges a wɔbɛma bi, ɛyɛ sizzling grilled ɛyɛ sticks and pastas wɔbɛma bi, afei ɛyɛ fresh.